Rounds dodoɔ sɛ na mokɔɛ? Maa mmiɛnsa. Three rounds. Pacha. Enjoyment, enjoyment, enjoyment. Ɛho results na ɛbɔ hɔ no. Enjoyment results na ɛbɔ hɔ no. Three rounds. Ɛna mo wie yɛ a, ɔregya wo kwan ama wakɔ sipɛti mpom. Ɔmaa wo sɛn? Yɛnhwɛ sɛ three rounds sika. Ɔwɔ maa mi 30 cedi. Ah! Ɔmaa wo sɛn? 30, 30, 30, 30 cedi. Nti one ayi run bi ayɛ 30 cedis, sorry, one run bi ayɛ 10 cedis. Na mepaakyɛ wo, 30 cedis no, wofiri sipɛti mpoo mu ɛba kaase, lorry fare yɛ sɛn? Maa mi fɛ mi besi Dr. Mensa 4 cedi.